But a dinner oboyenti now was trying send Kanyama bedani. But papa, me cano crash row. Onyamia decide ye. Nyamia omunina ba me said ye any ye. And to mom prepare so more co opposition. Any ye. O dear papa is here in a Tigana crum. Mimi took my own. A batrono, me metubi. Ye boba met ye. Ye bet yo for any dear one being. Baba one now say. Nyame du baby a otimi sisana dwene enti wenu se bia wo mo be pachew ana wo da wo sa na awurade aka cho se mako agya wusu wadama koka kire me man ni se masesama dwene papa uni nyame asesa na dwena ma baby adu no ene de wayi a kire me no e final bibia ntimi sesa bibia bi. To cut a long story short, be a BBB. Papa, ye wura na dan kwakufu ado edu baby a na one ne nye fine na me sasa eno na awura mu ba ba hye ba omia so ana ba omia na nkasa no ede ye ne wo ne ho a eye fault a wontumi nwani abai Mintumi nkase bibi on ho a eye mfom so anti ontumi enwini aba no but eye onyame decision. Mimi yenyame akoa na me ditum se efunumu na Yesu tene so no baby a ono no okopa ya na e boje ne so no enye efunumu ni nti pa na Yesu ntra me de me te se efunumu e wa Awurade Yesu anim ti baby Awurade betimi afa no e ho na me so me fa nti baby onyame atimi afa no ho na me nam nti nyese bia sebe mpradu so e yawdie bi a me di na Akufo Addo ho ana yawdie bi a me di MPP ho enye yawdie me sra omunyi yawdie film no mo man face fact e wosunsun me de ekosusunsun na me ka kire wo mo abatu wi ombelusu ento mo ko opposition o mo ko prepare yi e bia nya me besan mo maba na o mo lusu no mo san ba me nchen a e bia metimi aboa wo mo ama e bia 2028 Papa John Dramani mama wie na mamuo no a na so mpese mo ba power wo nsamra me nche meche mu de wo be ya wo be ba power Ebusia osu bempan come sha wakose am ebi ni maso aye rough to the sense that chairman want to me any MPP mpanifo no omo to ayampia na ayampia gofo yi etwa nyina no egina enkom sha sofo osu bempa ebe say Onyankopon de oman no ase John Dramani ensa but as a matter of fact so obi can say a on chese abato no obewini anase onwini opese o chese akwanya eda homa John Dramani Mahama so betimi abe the president of Ghana but ebusia so be winning and ase on winning no and then sofo Usbempa any NIT FM for granted an interview yebra penny Kwame Nkrumah tikase and the host no ebusia mayenti ensem a e free sofo Usbempa enu buy after say all jetum say all the audios and all the videos and also all the commissioner edi kan buy nyina no e ono na say sofo Usbempa e chirem say onyame na on sesada na emom na asem waka de obetimi atasa e won ne ono akasa ka ba minim se chro no se onyame ankweti asem no anya de bi oyeye ne mo no ogina asem no so e no de ya de bi oyeye ebusia we ni adwenkyera nkofo e de bo manya ntamani enkotie ni asofo Usbempa e wode ma Ganafo na afa ni e wo so de ma MPP fo beso se so ma me page de mi adoma no so se ne update me bia no onsa ebetina kan fast atiefo ye ni Prophet Dr. Isaac Usbempa Awoye Kanifo Emma Glorious Word and Power Ministry International ebe tweko na emom yentie ani ansa JDM ya Papa John Dramani Mahama enya Ghana for na nto aba manu bribi esi ama bribi ama can to say king. Now, it is not because Ghanaians do not want to vote for JDM, but the fact is that something has happened, and by virtue of what happened, there is a mark on him, like the mark on Cain. Obisa Sonia 6 million. Enti Edian say, oh man,
Miniano. Obejina 1,000 times. Obelusu 1,000 times. Opa choto. Now, somebody would say that during the last election, he garnered about 6 million and over votes. But you know, he may stand as a flag bearer for the party 1,000 times, but he will lose 1,000 times. You can mark today's. I just want to share something. He needs a mighty hand. And that hand ought not to be the hand of an idol. Divine hand. He needs a divine hand. And it is only that divine hand that would deliver him from that curse. Now, it will not be the fact that Ghanaians will not vote for him. So if he, for instance, allow people to persuade him so that he stands as the flag bearer of the party, he will come back again and he will be put to shame once again. What he needs is that he needs somebody that has knowledge and information of the spiritual realm, somebody in the caliber of Prophet Owusu Bempah, to give him support or advice. So if you receive what I'm saying carnally, you are going to insult me. But be very careful you do not insult me or cast aspersions at me. Because what I am saying now, I am not saying them by my own mind. Now every time I speak, people come to insult me. But even though you insult me, what I say comes to pass. So do you not realize, would you not wake up and realize that all these things I'm saying are not figments of my imagination? Now he needs a curse to be negated, revoked from his life. NDC won't take me serious. Let NDC take me seriously. And just how the neighbors are. Or else if you bring him as you have always been bringing him without revoking that thing, as it happened before, so shall it be again. Okay, 101.7. So any Asami Papa Ekan 28th March 2021. And no can say him. Papa, sa voice ya boy eye wan kasa and na kan what sorry them. Me pacho ye me na me kai. Voice me am a voice. Na Papa ye TB bi say nyame nsa free no so wo ba ojina 1,000 times obelusu 1,000 times na just wo hie nyame nipa bi te se wo na watimi ayi sa nnome no afri no so na sa konua no ampa papa no wabehu na wayi afri no so etiri na anu yi o kan se nyame de akonya no ama ne dada enkomo iti sen yo me da se am se so hwe nyame asemu a obehu se time a Jacob koji ni nia no nhira no Isaac kan simbi editre ne bapani Esau o se unia no konua aba begunku na mom so timi kentene wo ho na utu ana mo bi o se utu a konua ne be free so eno kura no ayi Esau busa ni papa Jacob se obusa Isaac se enti enhia ba ko pe na wo good na ujitum se Esau o kentene ho ama konua no so free ne so oh yes ama ninia Jacob mpo ye so be na doye awo de na nhwie ni nyan e kwa kohia ninia Esau yes so hunu ye na o ka che ninia Jacob se de me won e doso che wo no no correct na baby a nyame adomodin agina no e so che baby a wugina yi ediminia fa wo wajapade a wanyako na me so me de doso kra chen wo
na Bible say oye ni na tu no mi ni na sun e dey na mpese me kire onyankopon a me no mi ni na som no a o hata soro horo wono onsesa ba na numa sem otimi sesa na numa sem na edur tem bi onyankopon seda ema bibisi e wo twiro mu na kwaye sen na ho e de be kasa kire da chemba yes Leviticus chapter 11 onyame kire Israel fo mo a omo ho nte ni kwa se Israel ni bia de ne nsaka but the same nyankopon ya emwo ye omo ho nti uri Acts chapter 10 onyankopon man angel ama ye bia Peter ni ama Peter hunu anyura Peter emwo omo ho nti nyina agum no nyame ka se Peter so on sorry on fa ne nsan kamo no omo ho nte no na onkum ni na eya kasa bebuo enti nyame betimi akase obi bribi sei ba nyame koma betimi asesa na adwene memo example onyame okasa kire odifo ba ko pe eye Azaya to ko kan kire ohini Zikaya so onye ne will because oba be the same Azaya ya no nyame ka kire ne se ko ka kire ohini Zikaya se ewuo no enya ama am the 15 years aka ni fie ho mame san ka se mo na fe min kansin bi ebia na mebro nsam so kakra talking can trust him no onyankopon kasa kire Samuel na wa no nti Saul no pese Saul any video man no so man so mo pekin dia enti prophet Samuel any Saul eya akwankere okum na ntwie ebe ya akwankere o Bible wo ema Saul ekire baby kro ne Saul enwe ama one Saul re ama talking cat rona 1 Samuel chapter 9 and as akwankere we course 1 Samuel chapter 10 Israel for kotoaba omu chusu Benjamin tribe and a Benjamin tribe omu chusu merima omu wani munyam na Saul ka ubi omu saying e caste lot no e ko see Saul so ama Saul and obeli di Israel be Israel king and the yank be cast Israel president na yanka hu se na Samuel the dikan and lay hands our Saul so and na yakoto aba no ama Saul the dinkunim public amu bi ehunu anunti so be constande so person lead wo man ya unhia spiritual support and some physical one no abeka hu bi eya abato and some wetimi lead wo man aya no kura se me kan say ya papa John Dramani Mahama preventi bidia beda no so omudi ne ba obelusu ampa me kan ya no anam say ye nyame na fa me so kan nti 2016 ya papa no lusi 2020 so omudi ne ba enu so lusu yi 2021 de na me kan asore dem ho no na me ka senti ndisi ko muntie ma munni mate muntie me apani hia nsabie mu odene na beto so ama bibia free one san obeti my president ama me ka sensabi tisemi osu bempa mensa na me ka le nyame ani munyam me o papa no masofo Ghana ha me de ani de ni buoma wo mo baabi o maduru no me nuru ho ba me ka no krese sunsumu baabi a me mi gina no e ho mu dopaawo na me bre me ho ase me ka le nyame ani munyam oni pe bia no mo obeti nya sanga na konya no so abra me osu bempa ma membia ni pa ne beti matara so me ka semwe your pet only matem baba ti asem no biem o say me say sunsun obi o peso tranga na kunya no so se me osu bempa ma membi ontu ni president ontu ni president ade se me bembi ma papa tiena me kasim wow osofu bi ba eti angel papa mpatobo eti ni osofu bi a wono so won sra wono so betimi aka ba sa wo amamu bia sa asofu no kura beka enye yie ma me kasim tro eso achadi onyame dia ma obia hwe me ena me papa Nicholas Duncan Williams Archbishop ena me papa Victor Semo ena me papa Bishop Kampoku Isturanaba ena me papa asofo mpeni 45 kwemo ene papa nyani mbu adumo sa mpeni fo ne de 7 predia sa me nu wo mo level
Ba me chewa. Good. Na me ka no kra say. Ya papa Archbishop. Ya papa Archbishop. Nyankopon do my Ghana ache ne nsa. Ene ne ba owusu bempa. Na ma Ayi Archbishop Ben okay. Archbishop Nicholas Denka William. Oh okay. Na ma men kan sembi. Enye nkwa na ya asofo wo Ghana how. But generation bia tem bia ne ne onyame. Sunsun mu. Ode o man ehye ne nsa. Minim sa asema me kan kofo beka sa akọ ya ahomaso menya ahomaso. Make the onyame na papa esore kan. Papa me sa mo akọ ababi o. Mejo so papa. Ye nto ankomo so. Yo, medase. Na osofu bi efe no Hubert Angel. Onye Ghana ni. Nyame bie nani ena so oyo odifo nti. E kire no ma ne hunu ne onu Nyankopon. E de Ghana akonya no ma no. Me oho. Ena ofre me. Mi hu ne da. Mi nim ne da. Mi hu ne physical say da. Ena ofre me. Ofre me no o ka kire me se. Nyame ada na di a kire no Ghana. Niema e koso. Na Awurade se. Me o pese o ma ne kire akonya no so no. On frame me. No me nya contact. Hello. Hello? Papa mpacho wo so yenko. Good. And to frame me or catch them and I'm saying no problem. And ye onu omu nkasa. Enti onu omu kasai. Na eno kwasi me omu ni se. Enipa no a nyame nam be so e ka so ohia nse mu odin no. Yemu se ho se. Oni nse mu odin na hia. Ana oni ni hia. Ni also ye no waye ana onye. Me NBC phone share mu maame nko ebida. The first time eno mu program mu ye ya o mu invite me am call no. No kwasem ta Steve Wingham yes of Penny Assemblies of God of Penny a konfo bi de me kwatra cha ma wuntumi TV so na o mu di matem semini na hia no. The first time kra me di hu no any sa program na se. Okay. No obi an hia me na ne president mama hia ba bi ada. So mo pe kwatra cha ma wuntumi TV so di matem. Afem mom na me ne o ma Penny that John Dramani mama ehia. Enti afa di o mu kwatra radio bi so ana TV bi so o mo nka na mo because afa di ye hia. Na me Ayi ebra mu hia ye no. Na ye bra mu ne asofo no hia na mu hia ansa na mo sa ko hia. Mini na hia but afa di mini na hia. Okay. Afa di mini na hia pa. Enti afa di o mu fa me kwatra cha ma wuntumi TV ni so o mo nka. Enti da sebre ene nkrofo no mu kan na afa di ame ama mo mu kwan. Omunka afena me ne papa John Dramani mama ehia. Afena mama Ghana fo nyina hunu nse mu odene. Ane wosa a no hye wo mai mu. Hwe mo mo provoke me. Then people fo anhwe yie. No mo so provoke me. No mo yo imagine so mbe ha imagine a. Ade a meje o mo no mo di agora 40% kra no ba omia onya. Ah, I'm telling you open body to talk. Can me make me a Asante region just 7 days per. Just 60% Asante region omunya. na embajo enu no. Me kan se nyamye ni monyam papa tie me. Papa me tie o. Me kan se nyamye ni monyam. No, ba me bra me ho asio. But me nya sofiketo o. Papa. Obi otimi kasama Ghana nyina sheki. Che ebro mo tie me no. Me dam na nsu oto. Nsu otoy ye yinia ene nsu ni jaye. Efe na nya nsu tobrem. Enye nsem gina na yeka o. Ya maame na nti ama o mu tie me no. Enye onu nti no mu tie nyu. Na maame no manfatu anko ni fiu. Enye no kwe. Manfatu anko ni fiu. Oye program ana abrantie bi. Ye chefa na kwasi buache. Abrochie kra na o mi kra mi nim no. Maame ye program no send messages edidi maame na tem. Ana obi ka che maame ne se eye me brother friend na kwasi. Ana odi na tem. Ana maame ne se na so fo zu bempa. Me pa na se mama ko na. Baba maame nya announcement me pam chow. Program no ye no Facebook no e wo problem ti ko YouTube obi apese o hwe bia no ko YouTube da ho live baba me ti o okay FM 101.7 ko YouTube okay FM 101.7 pacho baba me ti o ana ma me se so fo su bempa me nim se mi dai akonfusem me banya me dwuma mu a me so fo kura nim se me ne no ena be hye
maame abosumi a menim sɛ papa yi ɔpɛma sɛ mama kɔ na sɔre a ɔgye me na ɔwɛka me ɛna sɛdeɛ meyɛ program a no ɔba ne brother send messages edi matem ne brother de me to social media so baba me tio ntia mama me di me ho yaw na sɛ nipa no so no odi mama na tem social media no so mama me ye program no hello messages edi na tem no ne sɔfo owusu bɛmpa ɛna atwitwe nkɔmɔ na frɛ onua no onua frɛ onua no obi so frɛ onua na yɛntie nkɔmɔ yiye paa na yɛn Facebook no ɛma yɛn problem enti ko YouTube ɛda hɔ live ɛyɛ okay 101.7 okay 101.7 wobɛnya yɛ live ɛwɔ YouTube na wo so ati na mama mfa we mfam yɛnya nyaano famfa baabi foforo na fe yɛnto aso ɛwurade sɔfoɔ me sa mo akɔ aba bio mejo so papa ɛno ti baabi a na maduru no ne sɛ na mama me free sɛ me na mama me brother no yɛ ne saa enti ahemfu bi ba me ha a na so kuro ne ka ho to mo pa no mo ne bɛka sɛ na me sɛ ɛnya me brother na ibi na temo social media no so nyamia na ma me person hu na me prove sɛ na me ne me brother beba na ɔhwɛ me brother n'anim na ɔhwɛ kwasi buache ne so picture na ɔmfa compare na ɔhwɛ difference ɛne conclude bibia enti ayo hene no ɛne call ma me ne fie ɔhene bi afa na mass ɔne call ma me ne fie the minister for amoto okra na ɔhene ne frɛ sɛ waduru ma me ne fie ti yɛ nyina yɛ kwa kohyia na ka ma me ne hu the difference between me brother na kwasi buache no ma me ne be jama tindidi no obo sɛ nya me na mama me brother ne yɛ ne sa anu ti ne ko no tie nkuta tu even ya kokra na ɛyɛ so to mu hene ɛna man kɔfo kan ho sɛ yɛ ne yɛnkɔ ne nyina yɛnkɔhyia ɛne sɛ yɛkɔ hɔ no mo bɛtwa ntoro dane no sɛ mimi osu bɛmpa me di tuo kɔ ma me ne fie sɛ ka me koku ma me no etita me kɔɔyɛ a ma me no kasa kora kyerɛ ɔhene no ɛba recording mu ma me ne ka sɛ osi osu bɛmpa ba sɛ opepis sɛ ne sɛ mini peace bia me de bɛma no mini ni asɛm bia mini ni peace bia abo hene ne bɛka kyerɛ me ma me ka kyerɛ ɔhene sɛ ti still ma me gidi sɛ me brother me brother no okay was this no peace bia no de bɛma me anya hwee ɛna me tu me ka ɛna da yɛ ba asɔre no ma hyɛ da kye me ɛde ma fra sɛ ma me nti papa na wo ka sɛ me ne kama wontumi kasa yɛde me kɔsɛ sɛ na me ne kama wontumi kasa kama wontumi ka kyerɛ me sɛ enipa obetumi ami agya me ɛyɛ Victor Kusibu Aten entaji sɛ me frɛ madamfo Victor Kusibu Aten no ne IGP kasa because IGP ne vice president of Victor fie hɔ etu obetumi no makasa me agya me na omu se me de me support ama honorable Anankyerɛmanten anu nti ana omu yɛ me chama wontumi na ka kyerɛ wɔ na me fa me support ɛma baumia ana me ka kyerɛ sɛ me kura honorable Anankyerɛmanten mini ni sia baabi ada ma hu so nenam ho ampa satam sam ni ni sia ada so mu ja sem wetu me so kyimi ko hye mu ama handcuff egu me nsa bompem abra me yare me fi e wo sel so nom ama awoti gu me so ba de wo kai chama wotu mi se eye gizo ni Sofo Kusibu Aten kasa na sa abra na Sofo Kusibu Aten wo na one ne wo ntantaw de bi Mese sabre na chama wuntumi ka kyerɛw sɛ giza ɔne Sofo Kusibu Aten kasa no Kusibu Aten na de woni ne wɔ apɔtwe bi anantantaw de bi problem bia meni problem bia na emom yo ɔka nsa wo de support papa denti kra ma me di we aba mu no me di we bam ama obi ahunu sɛ ɛnya ma me nti ne yɛkyerɛ me ɛyɛ o man kasa o ma ne nindi nti o mo kyerɛ me ɛnya ma me ntra ɛso sa tam kra na me kra ho no abo Anankyerɛmanten me ni tia ba bi ada wotemase because me wɔ hɔ ana chief of staff frɛ me ɔfrɛ me no se o papa se na support ɛma baumia ɛnam se mate tie nyina yɛ mpa abo nyina no o papa ne hwan baumia me ni problem oh ayɛ chief of staff na frɛ me ma me frɛ me ɔpare ɛna frɛ me o pa busa no sɛ o papa se ɔpɛ sɛ ɔde wo nua baumia ɛna bantifa support man nam se mate o Jubilee House
ama ma pani ne me kasa mpo me call no office inside mo ne me kasa ai na me se mate ti me ni vice ni problem o otumase anu nti say you obi say me de yawdie na yesa yawdie na yesa sanka 2020 anka men sign and professor say MPP ebeba power wait that anya yawdie na me de ye de me ye no e nyame na ne makasa na nipekura ono so wo Ghana a wo challenge de me ka no ene de o mu frame fake ebra nyame na me so hye nkomfa MPP so mo ba power de na me ye angel but and now me hunu say ade no say na nyame ko afa de me ye fake me pamochew enya Samuel na wa anointed so emma so ebe ye king and president enya the same Samuel ya satam krana so David David no and onu nyame ya chusu no eto na so da so tia konya no so wait say nti Samuel na o ye fake ana Papa na mami muso Papa tie me okay de nyame be catch me bia after 2028 say tia sene won kom na nyame kasa kire me say ode ade na kwa ebo na me meka akọ me kom se ne be ko me me nyame akọ a ba bia nyame be kire me ho na me ko Baba baby na me bisa ne say who can say wo mu di agro a wo be kwa Ashanti region would 7 days 30% and 40% kura wo munya eno ne nyame na aka che o se kwa Ashanti region na so obi na ahye wabufuo e na wo kwa enyanko ade fine eno no kire say so nyame dumodifo bi tumi a meni ni ho agro enya nyame na ka kire Elisha so friends sisire mo mawe nkwala 42 enya nyame na kae but enam so mo provoke Elisha di Elisha so kuta tumi nyame di amano e mo command men sisire fi wura mbe ebe wi nkwala 42 eno enya nyame na kae even Elisha crackers one premention enya nyame na ka kire Elijah say mo mention to Elijah say me mention to ofite Israel for mu behunu se nyame otumi 3.5 years na asumu ato Elijah ba biem no se afede memensu ato opeda ne sa okasaye na fensuo start seto enti so bi odi for yedi no ho agro enti MPP for na motiti mu fie na social media so mudidi mi osu bempa atem no mu hwe yie because nyame na meso ye bia ma mo me ka no kra kire mo tama mo ba power a mo tite ministry yi no me anya bi anya no susu nti na me be hye nkom ma mo Ghana nkoso ntira ena onyame na yi kire me na mbekaaye what must ye ade a menti ase kura ne se tama Papa John Dramani Mahama ye president astembe na nyame amfa me so anka ama nsema me ka ye nyina kono kura no se nko chime Papa ni bia me chime Papa what must ye na mo aye brema amo no mo aye mi wei oni ma de o mo ye me ya nyanti ena me ka so o mo se me de abufuo na e kasa o ma ni so ma ye me bone nti na me ka de nyame kura se me nka o mo se o abufuo na o de kasa abufuo se 2024 ayi abatu e se duru acha 2 months abano ya be fa koto nyame nko aso na me to abano ya be ka de o ye odifo e wo Ghana kuruma Papa eti wo da so gina se wo bi be musa se na anu adai de ukokan ye e wo bra ye to nsa fra asofo no ne wo hunu dada ana wo gina wana na honkonkon e de bae Papa mama kan se mi kiro me no kwasem ne se 2015 ana mi hu ade bi wo busa me church members won be catch so for kwame amuni masema me no mo mu di video ni bia be kire wo na wa ahwe 2015 ana mi hu se after Nana Akufo-Addo MPP for one to 2 years maybe on the opposition 2015 ana mi hu sa ade no na video no so wo ho na no de me mpese me ka ho asem ye to abani wi a ana mama ye yi video no na ya ma mu bi no ma play ama Ghana fo nyina ate ni hu so su bempa ni faker anase ni faker ne ekom ni mi o enti mo bi nka se na ama akwa ni sika no wokesa me pam so MPP kama na mi yi mo ho asem kyem ya na me ka no mu hwan ene man sa ene ye hu video bi a obi a circle bibi a ade bi kura wo a esesika minu sa wa hu sa ade na ya mi o su bempa ene se social media no so na bi obi akotwe bibi di aba ho
Ewa asɔre wɔ no. Ewa asɔre wɔ no baabi a nam wɔ stage ne so no. Me Usu Bempa. Me mobile phone na ekuta me nana. No ma ko say ya ma 200 notes. Sanko phone o me yesa ne me nyina no me beba obi aso baako. Na kwa bi e fe ne SKB. Wa broach da odidi matemo kaseti ame no. O hwe yie. Antita wo ne nkwaso. Hwe wonim se o ma sheda organizing crofo bi. Ama o ma ye o mo ho se o mu ye NDC youth. Na o mo mpa Usu Bempa. Ewo NDC phone share mo ase. Usu Bempa de ye hia no ye de Usu Bempa ya sofo ron ka ho bi eso nim se MPP ni bi e na bonkrofo bi pass no nya sa ade no ama NDC for after me anope ene me akasa se MPP for no mo aseda e place e no wow ona ukokofu so na one na kasa no ba twane yo ka chere se na dan for doctor ai o isle go no otia no ojo sanko we e so manum na o mo kai e so manum de o mo kai o mo di wi a o mo nkai hwe bi na me de me ka kire o mo se o mo ma me bufu na me tuka ba Central region o mbe hu de beti me nyanya mi o eno papa ya me je no papa o 60 o ma 60% o mo nya na Central region papa no wo ba Central region no a wo ba demonstration na wo ba ye campaign demonstration papa se nyensem na me ka no radio so okay opani sabe me nam ho kwa wo na me wuntimi nkume enti aye so obekumi a oboa ade abe ya ne se obekime na atire ne mpo o ho bekiro so otimi a obenya problem obi ode ne sa ka mi bia a oye IGP bia problem e ba ne so me ka no kra kiro president Kofotai o mu twantro bi to me so e de ka asem to me so e ma ye kire me do oye IGP sa ta mu musa no asemeto no ana dampare so e kire me eno so o mu di asem to me so na nye nsem nyina na pepese meka ba me de me ka ne place papa senka wo mu anchewo a senka posifo anchewo a senka we nyina ma o ana ko ma anchi mi mpa papa senya me ayi a kire me nko ase o di akonya na ma o ma pani dada John Dramani Mahama na meka na se papa o ma anim se meka anka meka sani e dan na Akufo Addo kra ba ma soro no kro kan o se so fo Usu Bempa de nyame amani huna no eno nkwa na o ka nyame mani hu nkwa de o beka ento mo ye kire ni firi ho nya kire ni ntiro me peto mbadwene se me di yaw nyawdi na me de yesa ya yawdi o na yawdi a service kwa ba ma soro ni receive on kama enti yawdi ni satam na we yawdi a vice wa ba mi fie ni receive on kama yawdi ni na wo hefa anya yawdi but eye di nyame aka na maka eye di nyame kire me na mkae eye di mi hu ya na mkae na menya MPP tofo ba Kofo nim 2012 di ba nyina o hye nkoma MPP na wo yesei yo sei bia utie nipa bia o mse o papa no ye ntiti ne yie at least kra no na so dan kra no a ye kan say ye besia ma no ye nsi eno kra na ema odifo no de yaw kutia party no bibi sa enya no kre da o mu anu o mu kase me MPP sofo se Sankofo no ombeka se me hwan sofo o mu anu mu se me MPP sofo 2016 and 2020 no Usu Bempa MPP sofo se 2024 ya yewura mu a ye koto abai a de nyame e de ne betra konya su asesa free MPP eno so ombeka se Usu Bempa ye hwan sofo ya beka se Usu Bempa e ye NDC sofo ana ente sa good eno se se me enya me yefunu na me de kenkom eno se se obi antime nyeme moso me nyame sofo me nya political party sofo na de enti a ana ma me nkasa nyina ye party na me frɛ no onyankopɔn a ofrɛ difo no waye binom adifo for amamuo ani ahenni na da bia meka no meka na makotu obi tsa Daniel na makotu obi tsa Joaida na makotu obi tsa Mekaya Azaya mo na Elijah mo obi on mo we odifo nyame frɛ no de ne ma ahenni ani amamuo meka ma nyame frɛ me so me papa Bishop Kwampoku
nyame fa no so ka kyerɛ me saa tam kora na me kora mente saa nkɔmhyɛ no ase sɛ nyame afrɛ me ama amamuo ɛne ahennie na nyame afrɛ me ama ɔman Ghana ne wiase nyinaa na nyame bɛfa me so akasa akyerɛ ahemfo me papa no ɔhyɛ nkɔm paa Bishop Kwampuku me papa baako kyerɛ no Papa Victor ɔsɛe because I take one family chapel yeah good ɛno nti no ɛyɛ me frɛ ɛho adwuma na meyɛ nti sɛ wo nte me frɛ na se agya me life ma me menti matem because e bia 2028 ɛbɛtɛ dane ba baabi fufuro nti dane ba baabi fufuro a sɛ wo di matem na dane ba wo side a nti dia na wo bɛsa ka bi baba na obi bebisa sɛ hwɛ the way awoni NDC akyere so pa kan sɛ President Mahama moja kora wɔ ne nsɛm yɛ ne odi nkɔmɔ wɔ ha wasɔre fie so kora kan yɛ na obi a moja wɔ ne nsɛm no moja na pepa ɛno nti na no ohia nsɛ mu ɔden no ɛno nti na ɔsɔfo odifo bet angel a ɔnyɛ Ghana ni ɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo hia ɛnsa bi te sɛ sɔfo so bɛmpansa ɛne Archbishop Nicholas Duncan Williams nsa na tumi ayi biribi afiri hɔ ampa so me ne ɔmo kɔhyiaeɛ ɛwɔ ɔmo yi ase a nkɔmhyɛ baa yi yɛayɛ nneɛma nti afɛdi akyi ama wontumi nkurɔfoɔ no bɛtumi akɔ radio no so ne TV no so akɔkeka afɛdi ɔmo kɔka deɛ ɔmo bɛka no korɛ batama no ɔmo ka no deɛ na ɔmo ne deɛ ɔmo keka na nsi deɛ ɔmo ka na si pɛpɛɛpɛ nti akɔ ada asebere ne deɛ ɔhyɛ nkɔm nti ne nkɔm hyɛ no aba mu saa akɔ ada asebere no ɔto korɛ kasa na amoti agyegya n'akyi ɛdeɛ na gyina akyi amoti agyegya n'akyi nti ɔno ɔnyɛ ne ho mmɔ mpaeɛ paa because megye de sɛ ne fie bosom bi wɔ hɔ nsoma bi wɔ hɔ a ɛdi n'akyi saa akoa no sɛ ne nti bi fira wukugu a ɔmusa na deɛ ɛdi n'akyi no so wɔhwɛ yi a obɛtiri asase so berɛ a n'ani na ne ho so baba wɛdeɛ yɛ biribi sɛ no kora yɛ biribi fa ho daabi tie o papa mentrɛtɛn no meyɛ odiifoɔ deɛ mahu afa no na meka no ɛnti wokɔ nyame anim na ɔmmɔ mpaeɛ okay because me koraa no ɔba me nkyɛn sɛ memmoa na mɛbɔ mpaeɛ aboa no wɔ saa deɛ no ɔmfrɛ me so koraa mɛkyerɛ ne deɛ ɔnyɛ because nsuma bi wɔ ne fie ɔmo di n'akyi me na menim ɔpa kyerɛw na mehwɛ ne na mehunuyɛ ɛnam sɛ aberanteɛ ohia mpaebɔ nti papa saa na teɛ sɛ meyɛ odiifoɔ ɔtem ase na mo se ɔwusu bɛmpa de yɛwodie na ɛkasa na nyame ɛyi kyerɛ yɛ sɛ mo na moba abɛm 2016 ayɛ no deɛ mekeka ne deɛ na ɛnya because papa nkɔfo wi a wɔn sɛ da bia wo kan na waka wo kyerɛ a yɛkyere wo ne saa deɛ nti na wɔbɛka sɛ ɛneɛ nyame difoɔ no wɔde yawdie ɛwɔ ɛkyerɛ a yɛkyere no na wanya biribia nso amfiri party ɔten baabie na masakora ba bɛkye no tio ɛkyerɛ a yɛkyere me no wana no ayi ma ayi kegyamfo a wa wo de hye ɔbaa no ɔse papa no onim deɛ wotumi yɛ asɛm no waka ba wobɛyɛ ho adwuma so afei na akɔyɛ ho adwuma na wɔn deɛ ɔbɛsrɛ sɛ mu obiara sɛbi ɛmɛka biribi antia wo na wɔbɛba nkyɛn na wɔne wɔkora ba bɛdi nkɔmmɔ no waka sɛ adwoberɛ papa wɔnim sɛ woyɛ nyame sɔfo deɛ nti a na mekasa na meka kyerɛ me no ana mpɛ sɛ memmɔ mu ho sɛ ɛkyerɛ na ɔmo kyerɛ me no ɛnyɛ ho yawdie na mede yɛ deɛ okay ɛnyɛ no ho yawdie na mede yɛ deɛ meyɛ no nti ɔmo yie no ho mfiri mu because ɛhɔ no ɛnyɛ no sɛ no deɛ sɛbe ɛkyɛw pa aba ama mɛgya ama naka okay ama me se vice aba masɔre ɔne samia wuku ama sɛbe kyɛw pa koraa kɔ so ɔma sɔre dɛm hɔ ama mɛgyae ama vice aba me fie ɔta aba me fie paa a menni ni problem nti nyɛ kyerɛ no asɛm papa na nsɛ yɛ na me ne wodi nkɔmmɔ na mebusa koraa sɛ aba no hwan ɛna ɔbɛwin ne 2024 elections ɛma akora kan sɛ ndeɛ womfa nto dwa waka sɛ deɛ ɔbɛwin wa wonim waka kyerɛ nipa no na womfa nto dwa ɛti saa berɛ no waka kyerɛ Mahama ho timidro nkɔmmɔ start akɔ so akyɛ na nyɛ nsɛm nyinaa na mɛka no kasa fidie to okay nkɔmmɔ akɔ so akyɛ sɛbe me obi a mentwa ntoro hwɛ meka no kora kyerɛ wo sɛ yɛ papa Mahama asɛm a meka yɛ no megye tom paa sɛ ɔteeɛ no ɔgyedii enti anammɔntuo bi akɔ so akyɛ na me na mempɛ sɛ mɛbiebie nneɛma so okay ɔpani yei
the same Samuel ya nyame kasa kyerɛ ne sɛ ɔnsra Sɔɔlo wɔmfa ne ntena akonnwa so ɛma ɔyɛ yi the same Samuel ya so no nyame kasa kyerɛ ne sɛ ɔnsra David ngo na obeyi Sɔɔlo afiri hɔ no ɔde ɔno David aba abɛtena akonnwa no so nti ɔnsra ne ngo na mɔmmɔ obi a ehunu ɛma Samuel kora ka kyerɛ ɛka sɛ sɛ meekɔ na ɔhene Sɔɔlo hu sɛ meekɔ akɔ akɔtena obi ngo amana ba abɛyɛ kena obekum yi o ɛna onyame sɛ hyɛ da fa aboa ɛhyɛ da kase okɔ akɔyɛ sacrifice na yɛ nwa akɔhyɛ gye si fie hɔ na kɔsra David ngo na yɛ akwankyerɛ na makyerɛ no ma David because ɔno na mepɛ sɛ obe take over after Saul because my reject Saul the same Samuel it is a Samuel yɛ no onye fake dia adentin na me osu bempa nyame na me so ka sɛ MPP ba power na fa duru time bi na Nyankopɔn sɛ afa de nya MPP bi na NDC na obe tag me sɛ me yɛ fake sɛ me yɛ fake dia na sɛ Samuel mu nyina yɛ fake o to mo ka sɛ fake no mu nim dia kɔ sunsun mu enti yo mo keka no mo nyim to mo ka o ma no ntum na me dia obedi matem ba me fiu na esiwi a na wanka so watem didie no wakyekere de abɔ yem na de anante Ghana 7 December eni akiri ana nya me nko na meto aba no yɛhwɛ onyame tumi ne sɛ de tie na obi so otumi a ɔno se otumi a otumi a yɛbɛma nipa na hu sɛ yɛwɔ levels nyame dwuma mu no yɛwɔ levels sɛ de Paul kan no ɔsɛ ɔhoahoa na papa ɛyɛ naturally ɛna Awurade aka sɛ yɛwura Mahama bɛba anaasɛ biribi bi asi a etia ɔman ana nyame di for because okay who can say yɛwura ba omi akora ɔba hɔ eti biribi asi a ebi a ɛyɛ biribi wɔ na fam a ɛno ne ntimi nsakwa na anu ame ne udi nkɔmɔ no who can say de ɔbɛwin no wɔyi ne tire ho ɔsa hyɛ space oh na sɛ yɛ papa John Dramani Mahama ɔdo so da bi space ebi a wonu hɔ ka kyɛ sɛ ɔnhyɛ aseɛ nhyɛ space oh David ɛnyɛ no hwɛ ɔfe sɛ wohwehwɛ football a wonim bɔɔbɔ paa te sɛ Cristiano Ronaldo ɛne Messi mo anaasɛ Gaucho mo obetumi de n'ani ahwɛ bonkum ɛso no ɔbɔ bɔɔl no afa nifa sɛ bɛyɛ obetumi abitiw enti no papa yɛnum sɛ a yɛyɛ matured ɛwɔ nyame mu no sɛ nyame kyerɛ sɛ yɛnyɛ adeɛ bi a wodi agorɔ a ɔho bɛkyerɛw ɛno nti a work your wise is enough okay na MPP foɔ no a wɔn di matem wɔ social media no so no mesi so wɔn anyai na metumi ka kodura Ashanti region 60% wɔn nya wɔn so wɔn pɛ 80 something wɔn di agorɔ 60 wɔn nya na Ashanti region hɔ wɔn di agorɔ mɛmɔ wɔn ahuru sɛ sunsun ekuta wusu bɛmpana na ɔhyɛ wɔn dɛmɛ akɔmu ɛyɛ nyansafo pa akɔmu tie deɛ ɔmo maame ne kan yɛ no deɛ maame kegyamfo akan yɛ no ɔmo tie ba deɛ maame kegyamfo akan yɛ no meme ne ɛmaa bi anim paebɔ me ne MPP foɔ mmaa bi anim paebɔ bi ba deɛ maame kegyamfo akan yɛ no ɔno na ɔyɛ ɔbaatan yɛ onim nyansa a ɔsɛ nkakurofo bi tua no because ɔse suppose member ne anim no nyɛ sɛ meka deɛ tumi ho tena me sɛ Paul sɛ ahoahoa ho hia bɛdu tam bi ho hia Paul ne ka saa ɛmtɛ duru tam bi a na papa wan na wakasi sɛ madi a ana nkɔfoɔ pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ asɛ woyɛ efia deɛ bi asɛ ɔyɛ gatama deɛ bi na obi atwe ɛyi ɛpɛ sɛ phone ebi si n'anim a na odi osu bɛn patem social media no ame hyɛ nkɔm sɛ MPP ne deɛ ane afi bɛduru ne sɛ tɛn ne ba mo so mo side de adifo dwumadie deɛ munya mo na papa wɔyɛ wo kan papa wɔyɛ wo kan aka 2 months esi kura sɛ bibie ne wo betumi asesa papa me say NDC de win election we school mu nya wa ben enura na me hwa ade bi akwa bi yɛsɛ friend of friend na atima hwan accident dey ɔno sɛ sunsun ye ɔmu kotia baabi na me ba ho na me be so ni kotodwe so ɔma me angel na me hwɛ nipa ho ɔde to na me si waare na me start nyam dwuma kora na wo yawo ɛne nkɔla ba mu adeɛ wotmaseɛ ɛno nti papa sunsun ba di agyina no emu do na sɛ mu na nka mente ase o
Papa, nipa tram here, me, because of Nana Kufuado, ni MPP, Kofodi to Obama, ebe shoot, me take care. I will go Kumasi. I hear one in Ama, as we go into me and Kameka. Papa, me now, how, let's say me German. And the young Kofobi said, the American Tombe group about attacking here. Hey, Papa, what is Papa, Pacho, me too. Me fear me timu, me fear me timu, Kofopi him ha. Me obi a me yo hufo a me fifia because ka imagine some kofo be bam so attack ba me tie ya me fi ha kra me kana me ato aba na wi asan na fia me throw obi a because my bomb me ho na me nam physically and spiritually you can't continue me Papa sabre no a na o kan se moja wo isese John Dramani mama on na ye die moja na wakum nipa ana symbolical na ye die moja there be papa say ya kasa ya kasa bebu onyame o kasa abebu okay eduru tembia onyankopon timi ka bribi ba na eye abebu sem no de kasa ene Yesu Kristo kura ba no timi ka sem bi ehwefo ne say asema kan ye de ya ante ase o se bi mo hono ma ya de amom sem mo ante ase ba de bi mo ma ya de amom sem mo ante ase na Yesu akire wo mu asem no kan ye no amom ma ante ase ba mbonte so for de na Yesu aka ne tra e de akire wo enti ya kese moja wo bi nsa no nkyese nipa na kodi ewu ultimately unni obi ne family background ana unnim dia koto a wona busuam ti se bre bi atwa mu na nkofo kase na Kufuado ntimi ya president da edi tina no mo kase na nya ntro no mo di o ba na bre bi akoso ya bompa for 9 months ana na Kufuado yere ka ho bi ana ya de drama ni yama papa to become a president is not easy na I am a failed na meet this hard dom na dom me nyame aseda chira me san yema no timi ya de na mra me kejamfu e ka no na oka asem kese pa wo so bempa yedem de obetimi aye ampo papa me se mi pia man ka so bi be president wo ye be obeye amum sa me papa Archbishop Nicholas Danka Williams African countries so many places ero mo kotwa ba ebi fa plane ba no ho no afrem na me ko obi ani enye se me ka na aircraft obi ani se bibi sa akoso obi obebe bia meka so obe yini bia ko ya no ampa esi Papa esi yo kana sana esi Papa mama musa edan no a yewura bawumia ba wasori no asamba na aka kire no be pa cho oba asori be ya wasori de wo besra wo no oh so me ka say oye good man okay yeah o wakoma pa ai me ka so wakoma pa say no ntire say me say obe president because obi wakoma president but o ma peni Muhammad ye me still come up penti onyankopon to asade Ghana konya na ma no sa so de tie okay papa na say we ya wo kan emu ohun say ankoba say because abato ne individual na ekoto papa asem we busa me sa abato mi say mienu 2016 busa be the same thing 2022 busa be the same thing me ka say 2020 grad o tiam ka say hey because you must so down there me fie dey. O say mama ye me so asore nine. Sometimes na papa John Dramani mama na tia konya so. Na me pass asem. O say hey papa o say me so asore na me say ye to aba no na nkofo de petrol ama so down ho ahia. Ye boba mo ma be hie ni. Afia bubo wi na obi ade ne petrol obi ade. Ekogu ni kam. Papa me say de maka de bibia ntimi sesa no. Hwe unim Ghana for never trouble, but a Yamina decided. I want an person many parties. Yame on fair, we are see way into a bronzamo. Ghana, Yamema woman, Yame Emma, a woman, pa. Ghana, you Yakupo favorite. Open Viasia, Mamma Munina, a mamma and Yame Dom, Pagana Kahu. If Ghana, the Yama, the Yamian, and the Tiato. Baba Bay, Obi Bebusa say. Quanya pa, winnie and DC for. Enyan tokwa we kan na enei wadani wani akire wo mu wo beka se na ne wo party ananka wo mu no ada na bibi kura sia ummompa ye nche nyame se de Hezekiah bo mpa ye ma nyame din fie kan ho no se onna ne niam ani papa kama Nathan eka so nyame de ahini na ma Solomon Adoni Jankrofo bufu yi
By time ye di Solomon etna kunya no so na Nathan mu nyina wo ho no Adoni Jankrofo nyina so ko hobi ekokobɔ mumu ase e ma Solomon omobɔ mumu ase ma Solomon nyina na Nathan wo hobi na Zadok wo hobi na Benaya wo hobi to mu nyina so je emomu ase ani bi ye mpese me kire ne se papi enya party ena enya party na me won hwe party ya me wo hwe oman na Nyankopɔn ochusi se me de amamuo na ama wo ya onipa bi antimi nya ho hwe enu nti se MPP o se NDC o de me hu ye na maka na se bibi o hono ma ye betimi aye e de asesa de maka no a nyi hu ade e betimi de asesa no enti so MPP baba mpacho me bo baba mpacho se me ne wo kase na ebobo be 10 o'clock 1 hour time na chairman Stephen Tim nie ni general secretary Kodua nie na Nana Akumie nie na empo vice president Western Bear nie yewura naponie wankasa wunua ba na atoshi adonie na empanifo nyina ne MPP ekunu ni sami ekunu ni ade wo nyina nie papa wadawroma yebu nkotodwe dane bibi me enipa na obobo mu nyina din edi a wabo ma ama makoma yajo na atochi ma me kan se mbi kiro papa me sinya ya odi na me hye nkom no edi nyame ayi akire me hwe me sade we mi hu no 2015 adenti na me hu sade we 2015 na me kan ya hwe ko nimdie nti a afi we me yesa me hye nkom Debbie, because only my camera because of him say and company in favor MPP. You, but Miss Minion MPP stuff for. So now I was trying. Second year, my bed. Baba, now why MPP stuff for that? Minion MPP stuff for that. Okay. But a dinner boy empty. Now I was trying. Second year, my bed. But Papa, me cannot crash show. On your mere decide ye. Nyamia, Omunina Bamate said, dear, any ye. And to mom prepare. So more opposition. Any ye. Papa is here in a Tigana Krum. Me to Crayon. A batrono, me metubi. Ye Boba met ye be. Ye bet yo for any day one being. Baba, one now say, Nyami do baby, Otimis sana Jenny. Eti, when no Sabia one more patchow, and now the Osa never Radia catcher say, Makua Jausi, Wadama, Cocache. Me mine said, Master Samadrini. Papa, Yamia Samajana, ma, baby, I do know. Any day where you actually know. I find out. BB and Tim system BBB. To cut a long story short, BB and Tim system BBB. Papa, you run out down Kwakufuado. You do baby and now only in your fine. I mean, Sasa. Eno na ewuremu baba hye baomia so ana baomia na nkasa no ede ne wono ho a eye fault a wontumi nwani abai mintumi nkasa bibi won ho a eye mfomsoro anti wontumi enwini aba no but eye onyame decision meme ye nyame akoa na me ditum se afunumu na Yesu tene so no baby a ono no okopa ya na e boje ne so no enye funumu nti ana Yesu ntra ne dia me meti se funumu e wa Awurade Yesu anim ti baabi Awurade betimi afa no e ho na me so me fa nti baabi onyame atimi afa no ho na me nam nti nyese bia sebe mpradu asawo e yawdie bi a me di na Akufo Addo ho ana yawdie bi a me di o MPP ho enye yawdie me sra omunyi yawdie film no mo mayen face fact e wo sunsun me de ekosusunsumu na me ka kire wo abatu wi ombelusu ento mo ko opposition o mo ko prepare yi e bia nya me besan mo maba na o mo lusu no mo san ba me nchen a e bia metimi aboa wo mo ama e bia 2028 Papa John Dramani mama wie na mamuo no a na so mpese mo ba power o mo san bra me nchen me kye mo de o mbe ya o mbe ba power enie eyi wankasa wo fa ase eye owusu bempa wose se nyame a obo ade no woma
NDC for we ni abayi Mhm. ene onko so nya Nyankopɔn bio de to so mienu abronye kura so se wagya ne car ato na atutu ne car safoa wo de ato na atu won fa nko wo wo se NDC ebe we wo so fa o car bra na mo nko bet mienu wo gine sei Catch abronye say o ma lusu kra wi aba na ya to awia mo ma lusu wi nton kopagya na kan free ho because only cars bibri ento kopagya free ho because me ni sa abronye or cars be 5 oh there be mo provoke mi o mo provoke mi a o ma me bufu a o mo de o mo keka no na ka tell na so be mpa se on kana no ntum o be ya on kana no ntum onye din what you say because me ni asem ne ka na otima wo twi no na na de ma no onye din ka tell nsem so on kana no ntum mate dia mehu na maka no mo provoke me odi akura me mo de kana ba mfi asisi ya enti onye din aka no na de ma no me se ka tell ne se ne ka na otim no onye anu ti papa de tene se MPP be lusu nti ka tell abronye so pa on ko fa ne fie kura me si so ne yehwe so yo dipo ana wa bia me hu se ne bin ni so o ye keto akra ena ne so usu bempa so odi agro abama de car na ba aha so o challenge ono so challenge say hwan o se den wase se Nyankopɔn obo ade no so no ogidi se ono obo ade pa na NDC we ni power he will cease to be God okay onye Nyankopɔn biem nyame nye Nyankopɔn biem ai so NDC we ni abaya ene so su bem papa nyame obi betumi aka so o ma nyame nye nyame biem because of a small political party nti nyame nye nyame biem because of MPP na Nyankopɔn o MPP fo ngo Nyankopɔn we num nyina no mo esna asem no ye ma me kejamfu aka no mo tie because o mo ye no mo se o masem o mo ye ro ade a meje no me se o mo di agro 40% ro mo nya e wo abatu wi mo o mo de o mo bo mo try papa na o mo try ade no o mo de aye wo o mo nya me hwe o ba de me ya se me hu bibi anya me ya chem na maka e favor o mo de no mo bonje me so ba dan favor o retia me e kaka sanse mu nyina ma abronye e de akotron so de ne ka ki akogya hwan na ta ma nyame na me so hyenkom se fense MPP ebe wi ne de abronye no we en de se na o tu bempa ye nyame nipa o tu bempa no ye angel meboa papa me say abatu bia ba bia nyame be kire me se ho de be fa na ho na me ka ko ena baba wama oman so hu anopai se the whole Ghana odifo bia ni wa o chen wo oh papa nyame nko na me yodifo America ewa abatuom enya me nko na me yodifo adifo no doso nyame nsa wa adifo no bebre so pa ba abatuom de na nyame nsa wo mo so pa ba de e press no de fa ma benches no fu bia o Ghana dey enya salete papa na lastly nyame edie na ama mahama ne ho ate saa why holy na awurade de ade na hye ne sasa edie be ne si yesunfum fam na edie ne si yeso a ema onyankopon saka kire Isaiah se nko kan kire ohini Zekiah se medimfie dunum asaka ne mfie eno de odane na ne kire wo fasuo na wo bo osunsuru nyankopon paye se awurade hwe soma masom wo na wo hwie na bobodie egu awurade anim edase ene asem na kan eyi wasema obisa amena no amen amen papa mama na wase anopai